Brasosam ma edikan tinkono. Na wakan Israel nyina twerɛ wɔn din sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Na hwɛ, watwerɛ wɔn din wɔ Israel ahemfo nwoma mu. Wotu Yuda kodua Babel wɔ mumuyo nti. Na wɔn a na wɔte asase no so kane no, wɔn agyapadeɛ mu, wɔn kuro mu, ne Israel, asɔfoɔ, Lewifoɔ ne nsɔfokwaa. Na Yerusalem deɛ, Yuda ma ne Benjamin ma, ne Ephraim, ne Manasseh ma no mu binom tenatena hɔ. Bania ofri Peres a ɛwɔ Yuda ma no mu ba Imri, ba Omri, ba Amihud, ba Utai. Na Silonifoɔ mu deɛ, abakan Asaya ne ne mba. Na Sarah ma mu, Yoel ne ne nuanom, 690. Na Benjamin ma mu, Hasan nuaba Hodawia, ba Mesulam, ba Salu, ne Yeroham ba Yibnea, ne Mikri ba Usi, ba Ela, ne Yibna ba Ruel, ba Sefatia, ba Mesulam, ne wɔn nuanom, wɔn musua so, nipa 996. Marima yi nyinaa yɛ agyanom atitire, wɔn panyimfie so. Na asɔfoɔ no mu, Yedaia ne Yehoarib, ne Yakin, ne Ahitub ba Meraiot, ba Sadok, ba Mesulam, ba Hilkia, ba Asaria ɔyɛ Nyankopɔn fie ba Poma, ne Malkia ba Pashur, ba Yeroham, ba Adaya, ne Ima ba Mesilemit, ba Mesulam, ba Yasira, ba Adiel, ba Masai, ne wɔn nuanom, wɔn panyimfie so atitire, 760. Marima a otumi Nyankopɔn fie som adwuma no. Na Lewifoɔ mu deɛ, Merari ba, Hasabia ba, Asrikam ba, Hasub ba, Semaya, ne Bakbaka, Heres, ne Galal, ne Asaf ba Sikri ba, Mika ba, Matania, ne Yedutun ba Galal ba Semaya ba Obadia, ne Elkana ba Asa, ba Berukia ɔte Netufafoɔ nkura mu no. Na apono ano hwɛfoɔ no, Salum ne Akub, ne Talmon, ne Ahiman, ne wɔn nuanom. Salum na oditire. Na adibesi sɛsɛ wɔwɔ ɔhene pono ano apuee fam. Wɔn ne Lewi man nsra ano ahwɛfoɔ. Na Kora ba Ebiasaf, ba Kore, ba Salum, ne ne nuanom n'agya fie mu. Korafoɔ no, wɔwɔ ɔsom adwuma no so rewɛn ntomadan no pono ano. Na wɔn agyanom wɔ Awurade nsra no so rewɛn emu ɛhyɛn no. Na Eliasa ba Pinehas na odi wɔn so ba Poma kane no. Na Awurade di n'akyi. Meselemia ba Sakaria ne ahyiaeɛ ntomadan no pono ano hwɛfoɔ. Wɔn a woyi wɔn de wɔn sisi apono ano ahwɛfoɔ nyinaa yɛ 212. Wɔn na wɔkan wɔn twerɛ wɔn din musua so. Wɔn kura so. Wɔn so na David ne ɔdehununi Samuel de wɔn sisi wɔn nokoradie adwuma mu. Na wɔne wɔn ma wɔ apono no Awurade fie. Ntomadan fie no rewɛn. Mframa 9 no ano na apono ano hwɛfoɔ no wɔ. Apuee, atɔe, atifi fam ne anafo fam. Na ɛsɛ wɔn nuanom a wɔwɔ wɔn kura ase no sɛ wɔba nanson firi brɛ so kɔ brɛ so bɛka yenom ho. Na nokoradie adwuma mu na apono ano hwɛfoɔ mpanyin baanan no, Lewifoɔ no wɔ. Na wɔdi Nyankopɔn fie mpumpunu ne adekoradan no so. Na Nyankopɔn fie no ho na ɔtete ahyia anadwo. Na wɔn so na ɔwɛn no da. Na wɔn so na ohuni hini daa anɔpa. Na wɔn binom di ɔsom nneɛma no so. Na obu ano de ba mu, na obu ano de fredi. Na wɔde wɔn mu binom asisi nneɛma ne kronkronbea nneɛma no nyinaa, ne asikyiresiam, ne nsa, ne ngo, ne ohwamfufuo ne nuhwam no so. Na asɔfoɔ ma no binom de nneɛma frafra yɔ nuhwam srango no. Na Matiti a ofiri Lewi mamu a ɔyɛ Korani Salum abakan no, wɔde ne si ɛkyɛ nadeɛ mu atodeɛ ton so. Na Kehatfoɔ ma a wɔyɛ wɔn nuanom no binom di kyerɛ paano no so, sɛ wɔnsiesie no daa homeda. Na yenum ne adwontofoɔ no, Lewifoɔ mu agyanom atitire a wɔde wɔn ho, mpumpunu no mu adwuma ho, na ɛda wɔn so awia ne anadwo adwuma no mu. Yenum ne Lewifoɔ mu agyanom atitire. Atitire sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yenum na ɛtete Yerusalem. Na wɔn a wɔte Gibeon, ne Gibeon agya Yel, na ne yere din de Maaka, na n'abakan Abdon, ne Sor, ne Kis, ne Baal,
ne Ner, ne Nadab, ne Gedor, ne Ahio, ne Sakaria, ne Miklot. Na Miklot wo Simeam. Na wɔn nso tenaa wɔn nuanom tentensoɔ Yerusalem, wɔne wɔn nuanom. Na Ner wo Kis, na Kis wo Saul, na Saul wo Yonatan, ne Malkisua, ne Abinadab, ne Esbal. Na Yonatan ba ne Merib-Baal, na Merib-Baal wo Mika, na Mika ma ne Piton, ne Melek, ne Taria, ne Ahas. Na Ahas wo Yara, na Yara wo Alemet, ne Asmawet, ne Simri. Na Simri wo Mosa, na Mosa wo Binia, ne ne ba Refaya, ne ba Elasa, ne ba Asel. Na Asel wo mabarima baasia, na wɔn din nie: Asrikam, Bokeru, ne Ismael, ne Seria, ne Obedia, ne Hanan. Yenum ne Asel ma.